PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansapo, Titi Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, Madibia, who the rug, they will at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, our Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be aba when you be ashe. PAMBY TV, we save all. Ya marefo nyina akwa ba ma PAMBY TV eso Nyansapo dwumadi ene ya ba ye ne amanfo ba betwetwe nkomo ye pese bi so mo na wo mo so mo kire omadwe ene asembisa ye bisa ne se ye wa aboa bi ewuram nidi ebatani pa ne kuro nyina eho saboa no ya aboa ben na se obaka ya na otwetwe mu na ye bisa se ya suma o se faade koma panyi na ukodu honum no nipa miensa na to honum ba ku tie fudwene ba ku na pompo mapa ba ku nso ne nsie tutu a hwan na wode be ma no amanfo dodo na ekire omadwen na ene ansa no eye se ukodu honum a ehu behia se be bisa na wahu panyi a owo omumu ene nti eno ne ansa no ene nso ye bisa na wonso wa kire wadwen aboa bi wo wom sa aboa no ne di ebatani pa ho ena afesu kuro nyina eho sa aboa no eya aboa ben midi ede oba pa fie afie ka me ho na yenje amanfo adwenkyere acha ma kwa ba do PAMBY TV so ya madam Nyansapo kire wadwen se wo kire wadwen de na ye bisa se ye aboa bi wo wom sa aboa no ne din ebatani pa ho ena afesu kuro nyina sa aboa no ya aboa ben sa to aboa jo wa wuram ana aboa so chinipa ta betuma ka sa jata menka so chinipa o ne din ebatani pa ene kuro nyina ho aboa ben and achimajun kakara achimajun kakara mada unima aboa kuro minima aboa kuro oya sure me sure pa ya ma kwa ba do PAMBY TV so ya jo so madam Nyansapo kire wadwen se wo kire wadwen de na ye bisa se aboa bi wo wam ni di bata ni pa nyina ni kuro nyina eho aboa ben meka so abosoma kotre yeah abosoma kotre din ye dan e bata ni pa ho ni kuro nyina oh me de e aboa menim se ono na bata aboa eni nipa ho me de madwen kire no e abosoma kotre yeah me de madwen kire no abosoma kotre Nyansapo kire wadwen wa kire na adwen e wo honom kire ma kwa ba do PAMBY TV so ya Nyansapo kire wadwen ene ye bisa se ye wa aboa bi wo wam ni di bata nipa nyina ni kuro nyina eho aboa no o ya aboa ben adwe na esi den na adwe ni di bata nipa ni kuro nyina ho ni enti America sa ne se usi adwe de bebre na afre na asaboa na asaboa nso ya onu so no owuram ba wosan ofie wa ne nti se nipa enti mi so ma adwenkere no ya adwe Nyansapo kire wadwen wa kire na adwe wo se ya adwe na ma wo mfi se obe subscribe na afi so wa like share na comment wo so fa adwenkere ebra e wo so pacho Nyansapo kire wadwen ene ye bisa se aboa bi wo wam ni din bata nipa e na afi so kuro nyina ho aboa no ya aboa ben pacho mi adwe de ya adwe o ya adwe pacho adentina e ya adwe surubwan wasanipa ndi tambia nso obafie nti uhura obakasa ye nipa nso wa ye nipa pacho de me fasun nti e ya aboa ben adwe e ya adwe Waza ya adwe nti no wo fie a wonim se e ya adwe aha Nyansapo kire wadwe pa kire ma kwa ba do PAMBY TV so pacho mejemuso Nyansapo kire wadwe ene ye bisa se ye waboa bi wo wuram sa aboa ne din bata nipa ne kuro nyina eho sa aboa ne ya aboa ben ya aboa ben amokuya adentina ya amokuya se amua na akuya nti amokuya nti amua ena akuya ena ya kan abomu amokuya
ya mokuya Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ na adwen say ya mokuya enti no kyerɛ wadwen e comment section honom memo we mfikura say obe subscribe obe like na wa comment share na afoforo so ntimi enya bi enhwe Nyansapo kyerɛ wadwen ene ye bisa say ye wa aboa bi wo wuram sa aboa no ne din e bata nipa nyina ne kuro nyina ho aboa ne ya aboa ben ya asase aboa o ya aboa tromo o say ya aboa ben tromo sa tromo esi de na tromo wala na bada nipa ho sa aboa no kwa minim no what is say tromo no tromo to say nantwi so ne bata nipa ho Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ na adwen e de amai Nyansapo kyerɛ wadwen ye bisa se aboa bi wo wuram ne din e bata nipa nyina ne kuro nyina ho e ya aboa ben amokuya adenti amokuya ni din no bata nipa ho ne din ni ya den bata nipa ho kyerɛ ma me kakra ha se amoa na kuya okay nti na ya amokuya no nti amokuya sana mensu me kyerɛ madwen Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ na adwen wo se amokuya ya ba wo nkyerɛ na wa kyerɛ wadwen ya den bata nipa ho kyerɛ ma me kakra ha se amoa ya ba kwa ba do ba PAMBY TV so oh fine madam Nyansapo obi a kyerɛ wadwen wo kyerɛ wadwen dia na ye bisa se ene ye wa boa bi wo wuram ni din abata nipa eni kuro nyina ho sa aboa ne ya aboa ben din bata nipa ne kuro hu nyina oyu adenti oyu say tuntum se oyu oba tuntum bia efe na oba tuntum a ho efe se oyu so what you say nti so ma adwan no nti o se oyu ma adwan oba tuntum se de oyu okay Nyansapo obi abia na adwan kyerɛ wa kyerɛ wadwen pa Nyansapo kyerɛ wadwen se ne wo kyerɛ wadwen dia ye bisa se ye wa aboa bi wo wuram sa aboa no di bata nipa ne kuro nyina ho aboa ne ya aboa ben kra wo wuram ka kra ba ku wo wuram no esi da na ni hu no baka se kra enso ewu ma aboa hunu ti se fie de ta na no so tie wo wuram santi na ma meka ne sa okay ntino ne wo fie no bi wo wuram ntina wo sa misu ma adwene wadwen kyerɛ no ma misu ma adwene kyerɛ Nyansapo kyerɛ wadwene Nyansapo kyerɛ wadwen se wo kyerɛ wadwen de na ye bisa se ye wa aboa bi wo wuram sa aboa ne din bata nipa ne kuro nyina ho aboa ne aboa ben yes asamo to ede me so menkula adwen a me kyerɛ nse sabi wa aboa bi efa na abro no ma sabi bebre so fra bi so wo ma efa no refi ono ni di ne kakra na abro no ma no esi dan na ne din bata nipa ho so nse sabi obi wo ho no ma ahomba so efa ne sa nti no sabi ese obi a o kyerɛ no ana so o ma no so nti etimi di bi e de fro wa sabi ebetimi ayese abro no ma din abro no ma otimi kyerɛ na adwon bo bia ansa na waye de wasi from Nyansapo kyerɛ wadwen o se abro no ma kyerɛ wadwen o comment section so e maye Nyansapo kyerɛ wadwen se wo kyerɛ wadwen de ye bisa se aboa bi wo wuram ni di abata kuro nyina ne nipa nyina ho aboa ne aboa ben pacho ade ka ho ade adenti na ade ye timfiri kwaku so yi nipa efiri kwaku nti ade ati ade wo ye sure nti wa kyerɛ wadwen pacho ma kyerɛ madwen ade Nyansapo kyerɛ wadwen wa kyerɛ na adwen ye wo honom wo se ade wo nso wo sese kyerɛ wadwen wo comment section honom Nyansapo kyerɛ wadwen ene se wo kyerɛ wadwen de aye bisa se ye wa aboa bi wo wuram sa aboa no ne din bata nipa nyina ne kuro nyina ho aboa ne aboa ben ade adenti na ade no efe no
me di ba ko fe okwatu asade nti ono no oni nipa di se o hwe no ono kasa mu kasa kora no a oye nipa ne nsane ne bibia eye nipa sa ai nti na wo ka se oya ka che se oya ade ni sa ayi na wo kire no eni ne ade okay nti ya ade ai ya da se wa che na adwe ye wo ho no mo e de amaye wo se ya ade eni nti no mesro me mo re mfi se oba subscribe e wo Facebook PAMBY TV e na afen so no TikTok e PAMBY 90 YouTube e PAMBY TV ya du besi hanom na me ka wo se na otwetwe mu no ye bisa se ye soma se faade koma obi ukodu honom no mo ye mpanyimfo miensa e nete honom ye se faade no mapanyimu a owo mumu a hwan e na wode ade no ebema no amanfo dodo na e kire madwen ma wo so no kire wadwen e wo comment section honom na ene answer ne se ye de ade no ma osa na ukodu honom a e ho behia se obebisa na wo panyimu a owo omumu ene nso kire wadwen fa answer no e to comment section honom na yankinkan emfa e madasa ne ebesa nso ehia meda me cameraman ase me kire original papa na afes me producer Mr. Amfremidi e de oba pafia afriye answer ne se ye de ade no ma osa na ukodu honom a e ho behia se obebisa na wo panyimu a owo omumu ene nso kire wadwen fa answer no e to comment section honom na yankinkan emfa PAMBY TV is back again. If you want to watch good programs on your screen, then watch PAMBY TV on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube. And to make I was over to me, Nyansapo, Amamre Crew, personality profile, Metre Mashas, all social and entertainment issues. And I make I was say so, oh, bold, my dear, who the rua, they were at the mouth. You be cow, neat. Live coverage, our videos, no bra, name of good editing. Over to me, Facebook, PAMBY TV, TikTok, PAMBY 90, Instagram, PAMBY TV, YouTube, PAMBY TV. So subscribe, comment, na share, na abribia videos be about when you be ashe. PAMBY TV, be save all.